kotoko fie ha ya Facebook so nana manhema edi womo animu nana kwatema amongo nana kwatema enene dom asokore manhema nana nso ne dom adruha nana no mother mebru nana nom emama kwaba animu ntene frise yewura tanase wia na adwa ben hene nko a na betumi aba na chi nana Ibrahim one ne nkonwa sofo ne abraman mother Roma omuso adruha nana no mama kwaba Asantehemaa damase nana no machia me edamase Opimso Radio 104.7 Ewo menshia ahimfie ha ya Oni say ebra nana kese tare ebra na odidi mu ana woko nana no madaro mebuye da munyina mo ase ene mo bre twedi ampo nyankrompon woni yen edini yie nana no monsa manfo agina ya chi gina pa efri nana okwasi ada ya pem no ene eni da etwato obi beka se Ebenezer de wodi yen abedronie yenim se nana no madaro ma said the Yedisonia Yamran and Shayamana Yefe, a free nano Joda Bepim and Ra, not a ne echa tuono. San Yabayan is a pepe. Sumo, a riamo, yes, my Santa mine, and into a Dumankuma, and a Roma, or Becca Yamu and ne, a free Sabria, Popem say, the Nomi and Samba Bo, ya Yabeshe, and Fosumasi. And into Yanuano Musica Crabia, a Juma Quia, and one more a year Juma, and one more shall see a free Joda Bepimone. Sika Crabia, one more Asia ye bacope, and a war, Pramaiso, I and one more ye Juma. One more song qua tentino, and a sasomi and sa a bohon, and a yatro, owner services, a gusuo. A busia and Naya Bay Bibia, Basahara Society, a bay and a brain tia. And into we are what banner washing tiadia. Woko na wotra. Receipt on what the bema wono. Na wo di akọ akwatena se. Sika krabia no de bebreye. Na ya to ni nyina di amano ayefe. Na ye beye ne ntem firi se ebre bi so. Na se ebre so se wo se ye jai ahyentiade no. Ene adesiade ne kan ye bejai. Na nso na wo no magye. Efiri se ye de bre na ye adwuma. Ansana bibia kwaso wano ama awufosom na hyase nti ye maye honye ha ye wadesiedie ye wo hyentiade a ne ye de akọ ne atro ne ntem wo mo de abreye ne yesu ato de ntem e de amamo nananom wadaro bebru de mo se yate ase sa ne ye ne sa onye wo asem afato aso na madaro mebru asante achemfo ase manhene ne sia nemu ne dom ene ne nkonwa sofo enso edruha nana no mama kwaba madaro mebru mi sinkai boy subio said ye free tete o him pani ne konfo pani e di amane ye to ho ma yen se kotoko hene tenase a na adwa ben hene nko a na betumi aba wo na chi nana no mukura sa amane nim enti nananom mani montene madaro mebru na montena se entemaye anya sa na se yewura tena se a madama na adwa ben hene ebetena se wo na chi a obi antumi ngura mu bio nti nananom monhane nso. Yes, Remo, we are winning accreditation. All access untimi mamuha mo amokita mobile phones amudi Remo no monya hwe ye abambofo ne gi a wonsanka ne nebiem. Yes, Remo, monhane nso sa amaye wonkita all access accreditation a manfinfin ha. Yes, Remo bio yo nananom etne eba ede emaye mahunu se
Bonyre eto so ho eba wonom nyina etene wano nondu apa ho sima no aduasa enwotwe ene ye betena se entem achen da bia de etiesremo nana afrane okese asianemu nana nso adruha mekre nana ejoso manhene na asianemu nana bi kusiapia manson kwanta manhene wonene maame onom so adruha asuna yorempia kwadehia ompre kwa no opreji ade nana wada rumebru ono maame madaruma emama kwaba nana manson kwanta manhene nana bi kusiapia onene dom ne nkonwa sofo adruha nana wadama nyankwada nana ya Asantewa kukuodrofo na ya Asantewa wode tetiatu okumbo poma boponda na so kroso ma mansa di akumadwetwa di ye ejoso manhema na ya Asantewa adruha nana manson kwanta manhema nana bresika asuna de hia netiko ofechen obi anim nana nso ne dom adruha nananom achia me emamo akwaba sede ye di kan aka no ye besi so nananom ma ni montene entama ya ifri se yewura Asantehemaa krobia Asante kotoko hene oshintabua wotu dade ani okintin kantan fentemfrem ekuma kokuru kwa wajigigrim na abrempan bobrim yewura kotoko hene tenasia na adwaben hene nkoa na betumi aba wonachi amamra ohempani ne konfopani de to homa aye no nananom nsesa no ti oye nana wada Roma betena sentem emayen anyasa abambofo besiri ban a untumi mmemu bie eba saade a na woye nya ohena amane ti hyene nsomaye nananom mamakwa aba Akane Ghana Mampeni, His Excellency John Ejekum Kofo Kotoko Hene Nana Onoso Aba Bemeni Unyamfo Awabodi Hobain Akwa Bebru Sechere Kwamai nananom nkonwa sofo enso adruha nanamada rumebru nananom makwaba nana sabronum manhene nana ne dom ene ne nkonwa sofo adruha nana wada rumebru akwaba mu Enimun tenemayen free say yewura kotoko hene tenasia na adwaben hene nkoa na bebe na chi sede ohempani setu ene okonfopani hyehyɛ ho ma Asanteman no saa netie enti nananom de beye adwuma Nana rara manhema ejoada no wo ha ebenada no wo ha ukuada no wo ha enaya we onene dom efri oti region omonso adru ha nananom amufri rara baye madaru mebru nananom achia me mama kwaba
Sabronu Mahine Nana Enene Dom and Swadruha Otum Fobrim Pong Nana Amankwako Dom Abebiu Semfi Eduma Sanhene Yes, it's a bedem kwa himfi anenye okan bede. Okan bede nene dom so adruha. Nananom munyankwada. His Excellency John Ajekum Kofuo Akane Ghana Mampani Kotoko Hene Nana Onoso Ewaha. Oda Rumibru Akwaba. Yenu anuma motu atuyo no monto no wo ahemboboa no ha ana monto no wo bojare ho ma monfa madwabre mu ha animuntene bompata manhene Nana Ambassador Ifa Painting Ono na committee chairman na Asantehemaa Dɔte Yie Nana Ambassador enene dom so adru ha Nana wada rumebru Nana nom emama kwaba Animuntene Kokofu manhene ene ni nkonwa asofo ene ne dom nananom so adru ha Se owo aboade bia Fako Standard Chartered Bank Canopies miensa ya bo wo mensani fa so hai eho ena bank fo na wo emfa nsoma wo bia wa ko na kochro o tworo afa receipt ni hye obotom na bank fo no the list ne bebre yai na ye de ato yewura achia me anim na omonso ama yewurate otumfo achia me damose Nana Ambassador Ifa Painting Nana Bompata Manhene Chairman Planning Committee na Asantehemaa Dɔte Yie ono na ye chairman ewo committee no na modar mebru ono ne dom adru ha de abambofo ne be bia muniso de abambofo be kan bia muniso yadamose uni juma bia di afrimfimfini hamayen Nana Yim Arure Ababio Otumfo Brempong na to asehene asuna werempe akwadehye a won prekwa no opreji ade na to asehene ene ne dom so aduru ha Nana Yim Arre Ababio Nana to asehene Otumfo Brempong onene mame enene dom
Twanse man nyina eboni chidom. Asuna de share. Other me bro. Akwaba. Nanano madaru mebru de abambofo beka bia muniso emayen said ya beya niema beko toten ne kwan so muniso nananom animu ntene free se yewura kotoko hene Asantehemaa wura ododro bribia edom dan no said ya ketrema dan bodwe o kinti kanta fentemfrem akuma kokroko a wogigigirim na brempa bobrim yewura tenasia na jabe hene nkoa na betumi aba na chi enti nana no monhya ne nso sabre nana memma hene nana doctor okofrobo ya jei nana nso ne dom aduru ha na modaru mebru achia me mama kwaba nana no machia me mama kwaba na machia modaru mebru or therefore ya be mo to so mienu apia du hene onene mame nana mo nu jamfu a adaru mebru omonso aduru ha otumfo brempon nana kodua echampon nana yomuso hene Sabre nana obe mensa abebio Dome Kenya go hene wanene mpanimfo aduru ha Nehema anene mpanimfo nyina eka ho bi ene eyeda etwato ya Asantehemaa yeja ne kwan kra nana no madaru mebru Kenya say number 1 ne number 2 nana no mama hene ene wo mama me no mama hema omunyina so aduru yentam ha nana no achia me mama kwaba nana kodua echampon nana ayomu so hene ene ne nkonwa sofo ne maame eka ho nananom aduru ha nana kokofu hene asia namu na asana hene ene ne dom so aduru ha madaru mebru nananom mama kwaba enche kura nananom achia me ayi asutre se ebretia mu yewura kotoko hene ebeduru ha nana muma animu ntene mayen nana bia wadaru mebru unru ha no bra mayen free se enche kotoko hene ebeba agogo hema nana jaben afrakoma se wakisi kusi obodum agogo hema wane ne mampanimfo wonam atnase ya ni nyina eye enidie obuo ene amamre kwan so de ye de agya na ahema kwan ya twato Sabre Asantehemaa nyina twafo hene bafo opoku agemai anenti twafo fakuo ni nyina wono ne da no meka sei wonom etene bema ofekwasi nana so asia namu ha kokofu ma hene bema kokofu na sia namu ewa ha ofekwasi ampa kokofu anamusi ene nkonya sofo aduru ha bema poku agemai
Bafo Asantehemaa twafo hene onene dom twafo enene dom so aduru ha se twafo ba de na akwam enso to aso likely so one to aso achemfo asafo boache agema bonsu ono na akwam fokuo no odano nana no madaru mebru yema kwaba yeda wono manso asena nano ma ehemfo ni ahemanom ebre yede aye adwuma amano aye kama enti said ye etene bano madaruma entene samra mayen fese akokuma se dubakon na bo kasima no enumpe na dubakon abo enne enbre emwo ho mayen pi te said ye efri juada no bepim no wukua da yenya no efese enne awufu somba to aso enti enne bibia hyemu nanso ye no britia wabi fese wo se ye de to de da enne mfranto ti ye ni nyina wie awufu som hyase de na mo hunu se bibia atwa bibia asi ye awufu som ni wie ya na ewo se obia ema ne na se ye ha na okokodru ni fie se de beyo na ade ani montene ensan wo kwan nana no madaru mebru yenuano mo ekura atuo no eye pump action atuo no anasa atua akobo a ewo mu no ye mmoba ane madaru ma muntumi nto no wo prama yi so papa se akwam na gusu tene no ai otumfo akwam fokuo no na etene no won mani abre papa wani abre pa said ye abambofo aboyamane no otumfo twafo fokuo etene Ghana memu proceedings ahene yewra IGP madaru mebru ya mwako aba ana ye ne ebrepem Miami senior owura kwa me dinkra official MC madaru mebru enche obesom na wadampanifo ni nyina so adi nana no twafo madaru ma yemako aba nana no mwachia me edamo ase afei nana tre de hene otumfo brempon nana no binsra ono so enene dom adru ha nana no madaru mebru nana no emamako aba nana no madaru mebru Ora Alan John Kwajo Trematin Ononso enene dom adruha Adama nana no mawakwaba otumfo nkonso ya wosan ye aduammo hene wonen ne nkonya sofo wanam atena se akokuma se duba Manso tetremu hene onene dom so adruha Nana jape kromu man hene onene dom so adruha Kwanta sanse yewura na bremponfo nananom so ewa ha madaru mebru nanano mamako aba nananka se mu hene enadru yanimu pei nananom animuntene enchakra santemera yewra dia woye na santeman dia wama ahinie ayefe na ya akono dia wama santene Ghana akwa chiri chechere kobo so asanteman chechira yade bono so yewra enchakra kotoko hene ebedru ha Nana kakari apau Nana sanso hene
ɔno nso ɛne ne dɔm aduru ha nana no mama kwaba nana jape krom manhene ɛne ne dɔm nananom aduru ha nana madaru mebru nananom akyea me se munya nkwada Nana Adwapo Jamna Sewa Nana Bechem Manhema Nana Son and Nana Anum and in Konya Sofo Edruha Nana Yureko Ampem Otosum Yenu and the Bessie or Sahene Kwatachi Nana Kukumu Mahene Anemo. Otumfo Brimpong, Doctor Oko Ajema Boache, na techra hene, onini nuya na atano so man hene. Nana Che Akomia, na atano so man hene. Tano so hene, Madaroma, tano so hene. Omodruha. Nana wamahini so hene enene dom so edruha yo madarum ebru mu amoto atuo no se motra barricade na muntumi ntutuo bio se wututuo ewo dabre mu ha aprosifo beji wutuo no ubetumi ato ewo bojare anase street ni mu na mom dabre mu ha de ututu a watomra said the mpanimfo amayate no enchakra Asantehemaa kotokohene yewra otumfo se tu ababio enche yewra beba enti animuntene nanano madarumo Munyina mubetena se ansana kotokohene aba said ye wa himpani se tu ene wo konfo pani anoche ehyehyɛ to hɔ no saa na nana mu di so na adwabe hene nkoa na betumi aba wo yewura achi timada roma monhya ne nso bechem mahema ene mame Ononso Edruha Nana Yankwada Na Asantehemaa na Yafrema Otosumienu Ononso ne dom Edruha Nana no madaru mebru Nana no machia me emba mo akwaba enhyehyɛ nana no mo ayɛ efiri juade besi nani nyina yɛ adwuma enti muniso Otumfo Foundation for nso aduru ha nana yafo wa ni makoa jansa mahema ohene mame onene dom so aduru ha Harambe International, our free America memu, Abeka Yewura Foundation who are almost so ebecha. Asiofia Esumenya Hene, Otumfo Consontiano,
Madam Mebru, one and a dom swadruha. Adankrenya mahene enene mame adankrenya mahema enene dom omonso adruha. Madam Mebru nanano mama kwaba. His Excellency John Ajekum Kufuor, former president. Wadruha da watana say. Adankreja mahene onene dom ewe yentamuha. Otumfo Tashafo hene Nana Kwakudia Ajamai. One Nana Pramso hene nene nananom on Munyan Swadri and Tamaha. Mother Mebru Nanano Mama Kwaba. Chini Fita PAD. Na enya aguna na yetepa. Na wedi ya aguna. Beposo mahene enene dom Beposo fejare ene ne dom so adruha. Madarma nanano mama kwaba. Animuntene mayen Animuntene nanano munyina ntenase. Nana krafo hene enene dom Edruha. Nana Madaru Mebru Yamama Kwaba. Ahimu Jata, a Greek Wamase. Or therefore, Hine, I'm Franfo. Nancyata Mahine, Onene Dom Edruha. Namadaru Mebru. Nananum Emama Kwaba. Setre Beposo mahene. Nana enene dom adruha. Setre fejare said the midika kayano. Ono soka Beposo. Setre fejare Nyankwada. Osofo runs for the being CCC. Ononso Edruha. Nana Buama Mensa. On the sea, such a people mahene anemu. Nana Wadaru Mebru Yamama Kwaba. Enfimfini hano obia ntumi ntutio ukura tu amento ewo mfimfini ha amansie premre da sebre sei kwajo ababio na abekwa manhene amansie premre no amu ne dom adruha. Nana ousu bema otoso miensa. Nana atasomaso hene. Onene dom. Animuntini o. Animuntini. Enchakra. Nana Dago the second. Nana Didebi Mahene. Nana Sonene Domadruha.
Bema Chireku Ampem. Otosumiansa Totrosumahene Ahafo Regional House of Chiefs President. Bema Chireku Ampem. Nanan Totrosumahene Onene Dom Edruha. Amahene nyina kechre. Adam Bebru Akwabo. Yesre nyame pama oda. Bema Chireku Ampem. Nanan Totroso Mahene. Uni jumebi edia Frimfin fini hamayen. Uni jumebi edia Frimfin fini ha emayen. Santenia ebe eye Asantehemaa akwam fekuo ya asafobuache adwuma bonsu. Edi womwanim asafohene edi womwanim. Ono na Asantehemaa akwam fekuo woye fokutire. Nana wadaru mebru ya mama kwaba. Nananom akwam enedru hey. Nana asafohene achemfo asafo boache ajimai bonsu. Eneda womo ano. Nananom yesre nyame pama moda. Ubetumi atie ye live. Ewo Opimso Radio 104.7. Yemfa binka ho eno